Yɛda mo nyinaa sɛ sɛda ne da mo kan ho ma yɛde adesua. Menu mi nya yɛsua de ebo mu nyame nhyira wo sɛ woka abusua yi ho. Ɛnɛ nso so yɛatena se yɛde bantama abakɔsɛm ne yɛde ɛbrɛ mu. Kumase kontiri. Na yɛ ana yɛtaa tete ɛsɛ bantama no ɛkyerɛ yɛdagomba kasa ɛkyerɛ sɛ mpapa ntoma ɛna wɔn kyerɛ sɛ bantama no sɛbi wɔn anya asantefo ɛno nti na ɔmakonya no ɛyɛ mamedwa no anasɛ ɔhene a wodi kan ne mma ɛna wɔn edi akonya na sanasefoɔ ɛna wɔn di akonya no sɛn na abakɔsɛm ɛka ɛde ɛfa bantama ho bantama wɔn nkyi paa ɛne ɛhemfa ɛyɛ den ɛna amankwa ɔhene bɛn ne di kan obedi bantama akonya no na wɔhene bɛn ɔsantehene bɛn na ne yɛ nadamfo ɛhemfa ɛna ɔmo firi ɛdeɛ na ɛba ntama entam deɛ wɔsɛ yɛhu fa bantama ho nyinaa no ɛnɛ yɛbɛhu no bɔ mmɔden sɛ ɔbɛpɛ wakonya atena so na ɛnɛ nso so yɛnsensua ade foforɔ medin ɛde maame Fozia yɛna yɛ ho mmra yɛbaa ne yɛde adesua no ɛde aba bɛtoa mo so abakɔsɛm ɛkyerɛ sɛ bantama openya wodi kan bɛdi adeɛ ne ɛfrɛ no bafoɔ amankwa atia a wodi kan amankwa atia na nadamfo paa ene wɔpemso Osei Tutu na wɔn kyerɛ sɛ bantama wɔ munti ankasa ene kuro bi a yɛfrɛ no sabidie sɛ kuro no benkokufu na sɛ ɛyɛ asanteman mu asɛm ɛna yɛken ɛhɔ no na baafo amankwa atia sɛbi amankwa atia na wɔ firi na nadamfo nso so ene Osei Tutu na ɛfa no abakɔsɛm ne fa ɛkyerɛ sɛ ebra na asa Kumase dwaben mampon ene akaman ni nyinaa ɛhyɛ denkyerase no ɛna nanaboa mpansem a wɔyɛ denkyerahene sabre no ɛto nkra ɛdema Kumase adehye no ɛdema Kumase hene sɛ ɔpɛsɛ Kumase hene yi ne dehye baako ɛma no ɛbɛsom no ɛwɔ ahemfie ɛyɛ denkyerahemfie enu nti omo kaka woni no de hye won yi no de hye brante omo yi no se wonko som na ne boa mponsem ewo de nkyira no na eye opemso Osei Tutu na omo kyerɛ sɛ na nadamfo paa ene amankwa atia wone ne konna ekra na enu nti ebre so sɛ ye frɛ ne sɛ wonko no wone amankwa atia nyinaa ɛna wone no efiri sɛbi kokufu ene wone no ekɔ denkyira ekɔsom denkyira hene na ne boa mponsem ɛna abakɔsam ne fa bi nso so kyerɛ sɛ na amankwa atia ɛyɛ ahenkwa a wɔsom denkyira ahemfie na ɛbra ɔpemso Osei Tutu sɛbi na boa mponsem ɛto nkram yɛde no kɔɔyɛ no ma ne kɔsom denkyira man no anaso kɔsom ahemfie no na boa mponsem ne nua ba yɛfrɛ no ako abena bansua sɛbi ɔpemso Osei Tutu ne kodi agrobɔne bi ɛnam so ma ne hye ne nyinsen ɛbra mpanyi te saa asɛm no na boa mponsem ɛne natena nkunya tena ase ɛhwɛ kwan a ɔmode ɔpemso Osei Tutu bɛfa so ɛbra no ɔmo bɔpɔ so ɔmo bɛkunu no ɛsan sɛ saa abre no na ɛwɔ mu sɛ na ɔpemso Osei Tutu yɛ de hye ɛwɔ kwaman deɛ nanso so no ɔkɔ denkyirade a sɛbi wɔ yɛ akoa ɛno nti na boa mponsem ɛne mpanyinfo anase atena nkonya ne hu ne sɛ ɔsomfo a waba so ɔbaba bɛsomwo na wonni tumi sɛ wɔde ne nsa ka de hye na wɔde ne nsa kɔka ne de hye ti no ɔbɛyɛ den ɔbɛkunu afiri hɔ na no ɛna amankwa atia te asɛm yi ɛna ɔbɛyi na damfo brɛboa sotire ɛma wɔne ne mienu dwane anadwo dasuo mu ɔmode wɔ mani ɛkyerɛ akwamu ɛna wɔn kɔtena akwamu ɛno nti saa na fa no ɛfa bi kyerɛ sɛ ɔne ne firi Kumase kɔɔyɛ ɔne ne firi kokufu kɔɔyɛ ebi mu nso kyerɛ sɛ ɔkɔtoo no wɔ denkyira ne nyinaa mu no na amankwa atia ɛne ɔpemso Osei Tutu ɛwɔ denkyira ɛna ɔne ne nyinaa nso firi denkyira ɛkɔ akwamu ɛno nti saa ɛna ɛfa ne mienu no esi ɛteɛ ɛbra na ɔpemso Osei Tutu ene amankwa atia ɛwɔ akwamu no ankyɛ ɛna enkra bae a sɛbi wɔte sɛ ne wɔfa obiri yɛboa
sebi a oye kwa manhene no wakrako anasa wato wakono ebra no ne doma ekon omoko a ewo na doma nso so ete sentweso no wato wakono enu nti ehia se wo so obafie wobafie no woba no wo hene kase ano awowo akwemu wanya na ma ono nko a amasa wode sadom mako ahasa 300 en wode won ka no ho a sebi won bo no ho ban de ne baaye enu nti woba no na enye ono nko wone amankwatia ene nananom bi ka ho yeduro mo de soso a yedomadusua ebeba opemso setu ene obiri komfo noche ena won nyina ebaaye no mbeduru kumase na amane yesa wo honom ne se ebraso se yeja ne wofa obiri yeboa ekwan na amane mu no so de ombeja wa hene kese ekwan a gese omopo obi ka no ho a obekwa kwakosom no na kwantu tenten mu na enam sa no opemso setu otu kwan a che ne ntino na wonni obi a wonnim panyi bia wonnim de obeyi no se wonka ne wofa ho ene no entu sa kwan no wakaka na ne de kosi no so a ene nadanfo prebo a wone no firi wone no tu kwan wosa na ne baaye no ono no so ne kosi ya mankwatia enu nti opemso setu yi na woto ntwoma bo no ana se ntwoma ode ntwoma na sra no na se ne ye de ne kwa no enna asafo hene ne wo hwa ne nhwe enu nti asafo hene de mika koyi ne nsum na somfo ne bi baako en wode wo mba wode ne baaye a wode ne besesa mankwatia yede ne somfo no asafo hene somfo no yede wo no eja obiri yeboa ekwan ema sabi na kwantu tenten wone no ekoye ennam saade ne so ene ma bantama enya enentam enu te se wo ka bantama ntam a wo ka se me ka baafo ho entwema na se na ye nibre na se akato na bro na se okwa ne sa enu nti ye ka wo ka se me ka baafo ho entwema ene ye baafo entam ebra opemso setu ebedi ade se kwa man hene no na wo hwe ne yonko brebo kwan anamo wone na tu ne ekwan ahodo wone ne mienu afa so ne eduru se wu mpo a wo ye na adwen so obewu ede amano no ohun se wo se wode ne ka no ho na ka wode ne be ka no ho so obeboa no ama na heni ayefe denchira no mienu ne wo ho eno mokwa akwamu so no mienu ende se de denchira esihye ne sadom ekokon no omusua ne ma wo ho sanso so na akomu so ne ma nso omukọ akwamu nso omusua pi wo ho enu nti wo ho ehun se so wo bọ akonya de a ewo so wo bọ akonya a eye kun edwa na wode amma ne adamfo amankwatia na se wadane ne nua prekope na wode abọ ne ho ban saa bre no nso omo baaye no na asafo ena na eye kontire ede ma kumase na so kumase kokon na asafo na edi enimu di won kokon na de nam so ma akwamu kumase asafo hene enya akwamu hene enie ebra nana ansa sesiriku woja opemso setu ene na danfo ma wo mo bae no ama wo mo nkwa ne bae edi kan ka ho asem se wode eya asrafo makomako ahasa ene wode ka wo ho no odo mo bae wode mo bae no wamfa wo mo ankwotena na hemfie ena afenso wamfo mo so amma na danfo amankwatia wode wonyinara ede wo mo ema asafo hene enu nti ene nam so mienya akwamu hene yede se edi ne de ma asafo hene se esafo yedo mu efiri akwamu bae no akwam eye asafo hene ene yede wo mu ema wo enu nti opemso setu ebo okontire akonya no ena wode ema eye baafo amankwatia ena sabi wode ebedi ade a wode ebo asanteman sabre na asanteman mai wode bo kumase ho ban na sade epeye a sabi basabasaye anase ebufuo ne menasepo bia emma asafo hene ene bantama hene entamu nenteno de opemso setu eyeyenie wo yese wabo kontire no waje kontire ne de afiri asafo ede ama sabi eye wono ankasa na damfo a won se won na ye kontire ene wode akwamufo no odo mpan so odo mo so ama asafo enu nti ye fre na akwamufo ehene ende se ye fre na akwamufo ehene na so ono so kane no ono na ye kontire dia ene omumio no nyina enjam na so omumio no nyina eni dwuma no emmom kontire eye ohene a wokokon a wodi kan ye wo leader 1 ena akwamu so ye wo leader 2 nemo no mu nyina dwumadie no eye baako
a obi ensene obi tumi no so emuru obi so eno nti saa ena wopem so ye no eno nti ena ya na yete se kontire eni akwamu na tese wo mu jam eno nti bra wo bo akonya no ede ema no na se din a wodi bedi akonya no na ye bafo amankwa ati a wodi kan enam se enam domafo no so ene ma ne wofa obiri ye bo a eto wakono nti na ku edi kan a wokoye no na eye domako a enam so mo pam domafo no efiri sentreso ekoye saa kon no amankwa ati a wodi kan ene ko saa kon no de etoso bi wonu so ebra asante boaboa wo ho a wo mokọ denkyira kon edi kan o mokọ denkyira kon ama asante ade wo ho afiri denkyira man ne mu no so aya amankwatia ena edi asante kuma sesadom nanim ena wode won ekoye wo mokọ kon na chi a wo meduye no ebra eye na Osei Tutu sebi opemiso Osei Tutu eto wa kono no bafo amankwatia odi kan anka se na damfo prekope no okọ eno nti wo jai som de bi katachi opoku wa wedi kan baage no bafo amankwatia esom no sede wode esom na damfo a ne yonko brebo a wokoye no eko ahodo pi wokobi na enam se enam achim ene asante eko a won koye a enam so ma opem so Osei Tutu wa kono ntina enam so ma me ko bi ma hu bi no abre no so no anase esiye no eno nti enam so ema katachi opoku ware a wodi kan eso akon ewa achim eso saa akon no amankwatia ne wodi mu ntintiman pa wokobi na wo mo kọ kon no ena sehwehene baako na ono so ho den pa na ne ho dene na wasaben so ono so ne nsadom besi kumase ebesesa de hye no ene chete de omo nsa besum bia no omo sesa de hye no na omo do omo koye na saa wo hene kese no na ye fre no ebri muru eno ti se ya na wo hene tenase na anim onyamu a na brafo pae no na wo mo ka wo hene ko ahodo wako ekon makoma kwa adu kronkron na eya na yete sehwi ebri muru edin ewom eno nti ebra wo mba yo motesa no ena katachi opoku wa wodi kan esoma amankwatia wodi kan bafo amankwatia wodi kan ema ne ti sewi hene ebri muru ema sebi wona ne edekọ bo ani na nya asem ketwa owie ne wokun no ena waje adehye no eni kumasefo a sehwe ohene ne besesa won koye no wasade won nyina ensoso ebaaye ena afa ensoso no jama nkoye abokofi ekon no eno so bafo amankwatia sebi wono so ne di kun nanimu ema won ekoye ebra okatachi opoku ware katachi opoku ware wodi kan enya ne yire a sebi no wa na owosampa ebeyi na so tire sei won wanya ne ntiye sei abokofi a no ye jama hene wanwene sikadwa ne bi a wode kire sei wono so wotumi se de asante wo bi no eno nti asante so akon wono so emomukun abokofi a sebi eyi ne sikadwa no wo moje ya won enane no enti won omo ne kun ye kun no saa kon no bafo amankwati wodi kan ena wodi asante sadom nanimu a wode ekọ no na abakosam kire se anase yesunya ehu se empanyi se tumi efirejam ene kobem eno nte se efirejam ne kobem dia na Bantama konya no so eyekundwa na yekundwa so anensa yesumdwa eno nti saa dia ebeboa ama yenya ogya no megya no so atoato so eno nti no ewosa akonya no eye mamedwa na emum enya desudwa emeto abusum na emum no ohina wodi kan bi di ade no na sene mumma ne na awo ntoato so no ommo ena sabi akonya no ebeye won edea eno nti Bantama akonya no eye mamedwa a enya desudwa sabi enye emasefo ena won edie eno nti ebra baafo amankwati wodi kan ekra ekoye no wonoa ne baprekope ene bedi ade baafo apreku a wodi kan eno ono so ebedi ade ekon ahodo a katachi opoku a wodi kan ekon ye no saa kon ne nyinara baafo apreku wodi kan wode ne ho hyemu a wokon saa kon ne bi pa baafo apreku wodi kan krakoye no baafo edujamra ena wono so ebedi ade saa bre no nana na kusi obu adum ena na wodi ade se wosante hene wasa atena akonya no so ebra na Osei kwadwu sebi
ɔno nso bɛdi adeɛ sɛ ɔsantehene saa bere no nyinaa n'abanfo adu gyamra na wɔte akonnwa so sɛ Bantama hene Nana Kusi ɔbu adum abrɛ so ɛno nso so sɛbi no wɔte akonnwa so Nana Kusi ɔbu adum abrɛ so baafoɔ adu gyamra wɔboa ne papa wɔboa ne paa saa bere no na akuakuo bi asɔde ɔmayɛ ɔmo adwen sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo tu Nana Kusi ɔbu adum na henie ni egu na wɔtaa n'akyi ne koyɛ ɛma asaafoɔ ne nyinaa wɔn nyinaa ɛte ɛkɔdaeɛ a asomdue ɛbaeɛ na ɛno mu no ɛna sɛbi ɔboa no ma ne bɛdi adeɛ wie no ɛna Nana Osei kwadwo ɔno nso abrɛ so ɔno nso so ɛbɛdi adeɛ na ɔno ɛbɛdi adeɛ no na baafoɔ adu gyamra sɛdeɛ ne wɔsi kɔ no na ne ko no ɛfɛ papa sɛ wɔgyina mu sɛ wɔkɔ ne yɛ tututu a onsuro hwee enwusie mu no na wonnam mu ɛno nti ɛnam so ma ne nyamarane a ne yɛfrɛ ne sɛ kwawa wɔdi enwusie na sɛ wɔno de wonnam nwusie mu kumu emu ɛna wɔkɔ ne ntɔkwa a wɔkyerɛ ne mmɛnsɛm ɛno nti Bantama ɛhene a ne yɛfrɛ no baafo adu gyamra deɛ na ne mmra ne ɛno no a edura konno a na wɔn ɛde gyegye ne taataa na ɛno mu no ɛna Nana Osei kwadwo wɔtee sɛ sɛdeɛ Nana adu gyamra si konokon a ne hu si ehufa a odie so gyina kon ma wo bi esuro no kama yɛ sɛ wɔamfa biribi anya sɛ wɔamfa na amfa kwan bi so a wasate ne hu sɛ ɔpɛ sɛ wɔtu nadeɛ so ɛno nti so wate ne hu deɛ wɔnhwɛ ma ne nsi ansana sɛbi wɔbɛka sɛ ohu yanka ɛno nti ɔno mom di kan eyi no efiro nti Nana Osei kwadwo ɛna sɛbi so sɛbi nya na abrɛ so ɛna oyi baafoɔ adu gyamra sɛbi efiri hɔ no mo na ɛbra baafoɔ adu gyamra efiri hɔ no ɛna baafoɔ ewuwa panyini ɛnso so ebedi adeɛ na ɛnyɛ ɔno nso nko a wo ɛnyɛ baafoɔ adu gyamra ɛnko a ɛna Nana Osei kwadwo sɛbi woyi wɔn firi hɔ wɔne mpanyimfo no mu bi a wɔn susu sɛ wɔn susu sɛ wɔn ɛpɛ sɛ wɔn tu wɔn gu na henia na so wɔn tu no akonnwa so no wɔn nyinaa sɛbi wɔhwɛ me yɛyi wɔn efiri hɔ baafo adu gyamra ɛkra kɔɔyɛ no baafo awua panyini ɛna wɔn nso bɛdi adeɛ sɛ Bantama hene saa bere na mu no na Nana Osei kwame ɛna na wɔte akonnwa so sɛ ɔsantehene baafo awua panyini eku ahodoɔ a ɛyɛ Nana Osei kwame ɛkɔɔyɛ no saa kon ne nyinaa okɔ bi Nana Pokufo fi abrɛ so nyinaa na wɔte akonnwa so sɛ ɛyɛ Bantama hene na ɛko a Kumase ɛne Germanfoɔ ɛkoɔyɛ no saa kon no okɔ bi na saa kon no deɛ kɔfa ɛbaayɛ ne sɛ Nana Osei kwame a na wɔyɛ ɔsantehene a ɔmutu nadeɛ so wɔ no ɛna Germanfoɔ no mu bi ɛsadɔm ne boaboa ɔmo ho monya ne nteɛ sɛ Germanfoɔ ne sadɔm ne bi aboaboa ɔmo ho ayɛ ɔmo adwen sɛ ɔmo ba Kumase na ɔbaba betu Nana Opokufo fie afiri akonnwa no so na wɔn asa de Nana Osei kwame ɛde na baba bedi adeɛ biem na wɔn ɛnhwɛ me yɛntu nadeɛ so Germanfoɔ yi nso so no asante nhyehyɛeɛ ɛna afɛ Kumasefoɔ nso nhyehyɛeɛ no so ɛnya adeɛ sɛ ɔmo ka ho bie ɛno nti sɛ ɔmo tena ase yɛ nhwehwan a ɛnyɛ yie ɛno ɛne ka ho bi ma baafoɔ awua panyini wɔsɔde yɛ a wɔdi sadɔm n'anim a ɔmo ne Germanfoɔ no ko yɛ a wɔn di Germanfoɔ no so nkonim na emu wɔn no ɛna sɛbi ɔno nso so sɛbi ɔno nso ɛtɔɔyɛ na baafoɔ awua panyini tɔɔyɛ no baafoɔ amankɔ atia tenten ɛna ɔno nso ebedi adeɛ ne din a no ɔmɔtaade frɛ no no ɛne amankwa benuwa ɔno edin a ne yɛde frɛ no no ɔno na brɛ so no na Nana Osei kwame esibebu nsu ɛna no ɔno te akonnwa so sɛ ɔsantehene na ɛko ahodoɔ a baafoɔ Osei kwame esibebu nsu wɔkɔɔ na abrɛ so nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ baafoɔ amankwa tenten wɔkɔ bi ebie ne wɔn nso a wɔtena fie na kɔ a wɔkɔɛ no so wɔkyerɛ ne kontisɛm wɔkyerɛ ne mmɛnsɛm ɛwɔ kon ne nyinaa mu baafoɔ amankwa sɛbi benuwa wɔkra kɔɔyɛ no baafoɔ awua yaw a wɔtɔ so mmienu ɛna ɔno nso bɛdi adeɛ sɛ Bantama hene saa bere no na Nana Osei yaw akoto ɛna na wɔte akonnwa so baafoɔ awua yaw wɔtɔ so mmienu ɛko a sɛbi ɛyɛ akatama so kon no wɔdi mu ntintimma yie paa na wɔkɔɔ kon n'akyi baayɛ no
ɛna ɔmo sɛ nya ne nte yɛsɛ wɔhyehyɛ akyire wɔayɛ no ho ntadua akyire a wɔpɛ sɛ yɛtu na wɔsɛ yɛ wakoto adeɛ so ɛno nti ɛnam so ɛma na wɔsɛ yɛ wakoto ɛte saa nsɛm no ɔno mmom edi kan ɛma yɛyi baafo awua yɛ wɔtɔ so mmienu efiri ateasefo asase so baafo awua yɛ wɔtɔ so mmienu ewuiɛ no baafo apreku a wɔtɔ so mmienu ɛna ɔno so bedi adeɛ sɛ Bantama hene saa bɛ na ɔsɛ yɛ wakoto ɛna ogu so di adeɛ sɛ ɛyɛ asante hene baafo apreku ɔtɔ so mmienu ɛko a dwaben ɛne kumase ɛko yɛ no na wɔno na di mu ntintiman paa wɔno na sɛ di kumase ɛsa dɔm n'anim ɛma ɔmo no dwabenfo ko yɛ a wɔn ɛpam dwaben kɔbɔ ne sesen ɛwɔ akyem abuakwa ɛno nti ɛbrɛ a sɛbi nana kwakudua a wodi kan ebedi adeɛ no na yɛ adeɛ da na koma so paa so ɔbɛhwɛ ama ne nuanom dwabenfo no asa afiri akyem abuakwa asa aba wɔn kyi ebie mu ɛno nti ɔkɔ so ɛda etwa to a ɔno ɔmo kɔhyia yɛ a ɔmo gye tu mu sɛ ɔmo bɛba no saa bɛ na de wodi dwabenfo n'anim no ne yɛfrɛ nana kwasi buaten na ɔno na yɛ dwaben ɛhene saa brɛ no na ne dwaben hene nana kwasi buaten ɛka kyerɛ nana kwakudua odi kan sɛ so ɔbɛsa aba ne nkyi na ɔbɛsa ne nua aba bɛtena se ama ɔmo nyinaa hwɛ atoto nneɛma ama asante nkabomu ɔmo prɛ no asante nkabomu no timi gyina brane de a ɛneɛ ne nhyehyɛ yɛ nie gye sɛ Bantama hene no a ɔno mom ɛyɛ hintadua akyire a wɔbɛhyɛ akyire ɛsesɛ ogya gu mu a wɔno sɛ di kun n'anim a ɔbɛpam wɔn ɛde wɔn efiri dwaben no sɛ wɔbɛte ase asa baabi mu a gye sɛ nana kwakudua odi kan ɛde Bantama hene ɛbrɛ no na sɛ ɔno ankasa ayɛ dɛ ɛtwa ne ti ansa na ne ho bɛtɔ no a ɔbɛsa aba ne nkyi a wasa aba ɛno na nana kwakudua odi kan wadwene ho a wɔyɛ ho hwee nyeye ɛno nti wɔyɛ n'adwene sɛ wɔde baafo apreku ɔtɔ so mmienu sɛbi wɔde no ɛbɛkɔ na dwaben hene pɛ sɛ wɔde yɛ no wɔde ayɛ no sɛ de bɛyɛ dwaben hene bɛsa aba ɛyɛ sɛkyerɛ bie mu na wɔn nyinaa aba bɛtena wɔ asomdwe mu na wei na baafo apreku ɔtɔ so mmienu tena ase na wɔsese a ne ti mfa so ɔbɛkɔ wɔnim kwan kora dwaben hene kwaku buaten de ne bɛfa soɔ ɛne ya wɔde ne bɛfa mu ansa na sɛbi obeku na wɔku no ɛno nti ɔno ayɛ n'adwene sɛ wɔnkɔ nkɔgyina dwaben hene anim ɔno ankasa bɛku no ho sɛ kukuro na sɛ ɔno abɛku no ho anaasɛ ɔbɛkɔ ama yɛku no no de ehia sɛ wɔni hɔ ɛno nti ɔno aka na no aduru eku no ho ɛbrɛ a wɔku no ho no de obedi n'adeɛ ɛyɛ baafo agyaw a wɔdi kan baafo agyaw ɛnso so ebedi adeɛ no na nana kwakudua ana ne gu so te akonya so sɛ ɛyɛ ɔsante hene na ɔno nso so yɛtu n'adeɛ so baafo agyaw wɔdi kan yɛtu n'adeɛ so de nti a nana kwakudua tu n'adeɛ so nyina ne sɛ wɔsɛ obi a wɔyɛ konti hene na woda kontire fakuo na no na akɔboa hene ɛne wɔn ne nkrɔfo no bi aka wɔn ɛhyehyɛ konti na sɛ wɔn ayɛ wɔn adwen sɛ ɔmpɛ so mutu nana kwakudua a wɔdi kan hene egu na konti hene wɔn nso so wɔ hɔ sɛ nka wobɛhwɛ na wabɔ wɔ hene ho ban na wantimi anya ho hwee amfa ho ensɛm no mo tena ase esi poni nyinaa wante ho hwee ɛno nti na kame ɛsɛ sɛ wodi adeɛ sɛ konti hene nyeye ɛno nti nana kwakudua a wodi kan otu baafo agye wodi kan otu n'adeɛ so sɛ ɛyɛ Bantama hene ɛbrɛ a wotu Bantama hene adeɛ so yɛ baafo agye wodi kan wotu n'adeɛ so no baafo amankwa etie ɔtɔ so mmienu ɛna wɔno nso so ebedi adeɛ na ɛno nso so ɛyɛ nana kwakudua ɔtɔ so ba wodi kan na brɛ so na sɛ nana kwakudua wodi kan brɛ so no yɛnya Bantama hene mmiɛnsa a wɔn aba bedi adeɛ na baafo amankwa etie ɔtɔ so mmienu ɛko a ɛyɛ asante ɛkɔɔyɛ no ɛyɛ kosi gyanin ɛko no okobi ɛwɔ afe apem ha nwɔtwe aduosia mmiɛnsa mu 1863 ɛko no kosi gyanin ɛko no okobi ɛna afe nso so saa ko no mu no na nado ɛna ɛko ɛtɔ so mmienu ɛnso so yɛ afe apem ha nwɔtwe aduoso mmiɛnsa mu 1873 ɛko ɛyɛ asante ne mfante ko no ɛno nso so wokobi na wɔno mpo ɛna na wodi asante sadom no animu
na saa ko no nhyehyɛ mu nyina no adubɔfoɔ ɛna sɛbi wɔhwɛ toto nneɛma ɛma ɛko no ɛkɔɔ na Kofi Kakari abrɛ so Sagranti War a wɔn ɛkɔɔ no afi apem ha wɔtwe aduoson nan mu 1874 mu no saa ko no na sɛbi so sɛbi nya do baafo amankwa ti otoso mienu na wɔno ɛna egyina ne fafa mu a wodi ne fa sadom nanim ɛde wɔn kɔɔ Sagranti ɛko no a ɔtɔ wɔ akono yayaaya ɛwɔ bosumi edi kan ne mu ne de toso ne de twato aduasa baako mu ɛwɔ afe apem ha wɔtwe aduoson ɛnan mu 31st January 1874 mu ɛna baafo amankwa ti otoso mienu Sagranti War anasa Sagranti sani mu no ɛno wɔtɔ ɛwɔ akono ɛyɛ sɛ Garnet Wolseley wɔne ne sadom no a ɔmbeto hye Kumase ɛso no ɛwɔ amoafo ɛhɔnom ɛna amankwa ti otoso mienu wɔ firi mu ɛbra baafo amankwa ti a sɛbi wɔ krakɔɔ no baafo awu otoso miensa ɛna wɔno so bedi ade sabe nana Kofi Kakari ɛna na wɔte akonya so na abakɔsam kyɛ sɛ ɛna baafo awu otoso miensa ɛnsa so ɛna yetu no wɔka ho bi ɛna yetu nana Kofi Kakari efra akonya so sɛ wɔsantehene ɛbra yetu na de so na nana mensa bonsu ɛna wɔno so ebedi ade na ɛbra nana mensa bonsu ebedi ade sɛ wɔsantehene no sabe na asante akɔgya mansa na badadada omoko German sane baaye no eno mo sa ate ne hu sɛ German fo no kon no asante no omko kon mo di omu nsunkunim no omo sɛ boabo omo ho asaba beto ahya asante so eno nte nam so ma na mensa bonsu esoma baafo wu otoso emiensa wone ne nua ketewa ewu akuma ɛna afenso so ɛyɛ sadom no ɛna ɔdo omo kɔ so omo konko bom pempen na omo hwɛ sɛ German fo no yɛ ade so omo ka omo ho a na omo ato ahye won so na won kɔɔye no ɛna omo kɔgye asadom no wɔ hɔ de omo bɔ omo nchi aba bɛhwɛ de yɛkɔso wɔ fie omo baaye no ɛna ewu akuma enya ne nte yɛ sɛ ne yira wogya ne fie etu kwan na sɛ wogya ne fie ɛkɔsom yɛ no sabi ɔba na ɛne ne kura ma na obi de ne nsa aka no ohwehwɛ mu no na sɛ nye obi a na emom no ɛyɛ nana mensa bonsu a wɔyɛ ɔsantehene ɔno na wɔde ne nsa aka ewu akuma ɛyere ɔba no nso so ehu sɛ ne kunu ehu na kyire no ɛna odi Amerika ɛkɔ nana wɔsɛ bonsu hɔ ɛkɔka kyɛ ne sɛ ne kunu ɛne ne nua panyini baafo ewu ɔtɔso miensa ɔmo nyina yɛ bɔpɔ sɛ ɔmo betu na de so sɛ de ɔmo tu nana Kofi Kakari ade so no ɛno nti sɛ wanye no de a ahwe wɔ Kofi a ɔno nso so ɔmo beku no ɛno nti nana mensa bonsu ɛgye ewu akuma ayere no na ɔbɔ ne ho ban ɛnna wɔsa to nkra ɛma wɔsomaye ɛme yɛkɔfa baafo ewu ɔtɔso miensa ɛne ewu akuma wɔde wɔn ɛba ahemfie sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɔpɔ sɛ ɔmo betu na de so na enye ɔmo mienu nko awo wɔkye sɛbi Kumase mpanyimfo no mu bi ka ho akyeame no mu bi ka ho mampɔnhema ne ne ba baako ka ho ɛna afei nso adehye no maako aduanan ɛna nana mensa bonsu ɛkyi wɔn nyina wɔso wɔn nyina pɛ sɛ ɔmo tu na de so ɛno nti obeyi ɔmo nyina nso so afiri hɔ na ebra ɛhɔ no mu no ɔmo nya ne nte wɔ Bantama sɛ baafo ewu ɔtɔso miensa nana mensa bonsu sɛbi wakuno ɛno nti na wɔsɛ ɔmo nya ne musini a wɔno so bɛtena Bantama akonya no so ɛno nti ɔmo de akonya no ɛma baafo ewu a wɔtɔso ɛnan ɛma ne bedi ade ɛkyire ɛna nkrasa ba sɛ nana mensa bonsu ɔmo odi kan ku wɔn no na baafo ewu ɔtɔso miensa ɛnka ho ɛno nti ɔno ne ka ɔmo a yɛbɛsɛ ku wɔn na sɛ ɛkyire ɔmo a yɛahyehyɛ sɛ yɛbɛku wɔn no wɔka ho ɛno mu no ɛna wɔn a wɔn ɛwɔ atwomafo no ɔmo nso wɔ kontirim ɔmo nya ne nteyɛ saa na ɔmo sɛ dabi so de yɛnya nkono de yɛbɛtumi ayɛ biribi afa ho ɛna ɔmo sɔ de anadwo dasuo mu ɛna wɔn ekɔyi baafo ewu a ɔtɔso miensa ɛna ɔmo de no edwane yɛ ɔmo de ne kɔ nkwanta no ɛna wɔsan ne ho sɛ nana mensa bonsu sɛ wɔn hyɛ n'ase bie mu ɛno nti ebra baafo ewu ɔtɔso ɛnan ɛte sɛ ne nua panyini yɛnya nkono wɔte ase no ɛna ɔyɛ sɛ ne saa de akonya no wɔtena so a enye yɛ sɛ ne nua panyin te ase de a ɛna wɔntumi ntu na de so ɛma ɔno nso so emmedi ade ɛno nti baafo ewu ɔtɔso ɛnan ɔno aworɔ no ho
ɛna ɔsade akonya no ɛma ne nua panyin ma ne nua panyin ne ɛto aso edi na ade sɛ Bantama hene ankyɛ ɛnam so ɔno atu ne ho ade so no ɛnam so ma yɛma ne din na edin a na Bantamafo ne Kumasefo ɛde frɛ no no ɛne Ewua Nansa hene na sɛ wɔ hene a wabɛdi ade nansa na ɛno ɛyɛ din a yɛde ɛma no na ɛbra sɛbe so sɛbe nya dom yɛtu Nana Mensa Bonsu ade so no Nana Kwakudua a wɔtɔ so mmienu na obɛdi ade sɛ wɔsante hene na ɛko ahodo a wɔn ɛkɔe ne nyinaa no okobi saa bere ni mu a Nana Kwakudua a wɔtɔ so mmienu ɛbɛdi ade no anasɛ Nana Kwakudua sɛbi wɔkra kɔɛ no ne wuo n'akyi no ɛna barima yɛ atwenebo ana ɛne barima prɛmpɛ wɔn nkonyasie no ho nsɛm no ɛsɔde yɛ no na ɔman no amaman no ne emu akyɛ yɛsua mampɔndeɛ no yɛhu baabi a na bampɔn so ɛwɔ ɛno nti ɛbra prɛmpɛ edi nkunim anasɛ barima prɛmpɛ odi nkunim no na kokofu ɛfo no no monte ase ɛkwasa na kokofu ɛfo no nyinaa ɛtae sɛbi ɛyɛ ya otwenebo ana no motae n'akyi ɛno nti baafo ɛte hɔnom no onya ne nte yɛsɛ bɛkwaefo no nso no mo so ɛwɔ Nana prɛmpɛ akyi ɛna wɔte sɛ kokogufo no akɔto ahyɛ bɛkwaefo no so ɛno nti Bantama hene sɔde yɛ ɛna ɔno nso ne sadom no kɔtae bɛkwaefo akyi no mo so ɛko yɛ ɛna mo di kokofufoɔ no so enkunim na wɔko wie yɛ no no ne sadom no da wɔn akyi no mo ɛbɛkuma ase na woduru kaase no ɔyɛ n'adwen sɛ ɔbɛda kaase na nka ade kyia no wato aso ɛkɔnom na kaasefoɔ no eyi ne maayɛ a wɔn ɛde no ɛma kokofu hene a wɔkuu no saa anadwo no ɛno nti ɛbra abaafo awu ɔtɔ so mmiɛnsa sɛbi wɔwu ya na sɛ wɔtɔɔ yɛ ɛwɔ kaase no de obedi na de yɛ baafo amankwati a wɔtɔ so mmiɛnsa baafo amankwati ɔtɔ so mmiɛnsa edi a ne yɛde frɛ no no Osei wia ada saa na yɛde ɛfrɛ no na ɛko a asante ɛne nkwanza kɔyɛ wɔ afi apem ha wɔtwe aduokono mmiɛnsa mu no saa kon no ɛyɛ ade sɛ baafo amankwati ɔtɔ so mmiɛnsa saa kon no okobi Nana prɛmpɛ course shows no baafo amankwati ɔtɔ so mmiɛnsa wɔne no ɛne kɔyɛ na sɛ yɛkyɛ ne kan ho bi ɛna wɔne no course shows na wɔne no course shows akyire no na sɛ asante hene ni hɔ no mo ɛno akyire no ɛna Nana yɛ asantoa ɔnso yɛ agyen sɛ wɔnte ase a wɔne abrɔfo no de bɔ ani ne no ɛna odumase hene baako ɛsan sɛ na ewu kuma akɔ kyekyere sɛbe ɛyɛ odumase kura no so wɔ sunyan mu a na nsen mu fiepre empagya no ho nsɛm sɔde ya na wɔhene ɛka odumase ho nsɛm no na wɔka ho abakɔsɛm no na ɛkyerɛ sɛ ewu kuma ɛbra wɔn ɛkɔɔ German na wɔn ne sadom no kɔɔ German na wɔn kɔbɔ mpɛmpɛn wɔ hɔ no wɔn ba no ɛhɔnom no wɔn kɔtena wɔdi kan kyekyere hɔ no mansana sɛbe wɔsɛ ɛba no nkyi wɔsɛ ba n'akyi a ogya ne mma no yɛ den ɛwɔ hɔnom a ɛno nti na wɔhene baako a no ɔno so adi odumase akonya ne da ne yɛfrɛ no Nana Kwabena kyerɛ ɛna Bantamafoɔ no sɛbe wɔn kɔkɔpɔ na maneɛ sɛ sesei no wɔhene a sɛbe no ɔte akonya so sɛ Bantama hene ɛyɛ baafo amankwati a ɛyɛ wanimsɛm sɛ wɔne Nana prɛmpɛ ana abrɔfo no do ɔmo kɔsɛ shows sesei nso abrɔfo no asaba bɛto ɛde ahyɛ yɛso a Nana yɛ asantoa agyina mu nti wɔsɛ Kumasefoɔ nso yɛ dɛ ɛdwosofoɔ ahyɛ aseɛ nti wɔsɛ Kumase sadom no so ɛkɔka ɛho bi no wɔn ntimi ɛko ɛno ɛna Nana Kwabena kyerɛ ɛka so wɔtena ase ɛhwɛ a ɛnyɛ yie ɛwɔ mu sɛ ɔsantehene ni hɔ obesuae deɛ nanso yɛ nasɛdeɛ sɛ sɛbi so sɛbi nya do obo Kumase ho ban ɛno nti wɔde mika baayɛ ɛbɛdi Kumase sadom n'anim ɛne wɔn kɔɔko ɛko na wɔn ko yɛ no mo ne abrɔfo ne ko papa na ɛko na wie yɛ no ahemfo abrɔfo ne kye wɔn sɛbi a wɔn bɔ wɔn ka ku wɔn no na Nana Kwabena kyerɛ a na ofi odumase no ɔyɛ de hye ne nti no na wɔn nso ɛka ho ebia kwadu a wɔde bɔ ne nyinaa ɛne sɛ wɔne broni aban ayɛ den wɔne broni aban ɛde asi ani ɛno nti wɔn ekun no ɛbra wɔn kun Nana Kwabena kyerɛ no Nana Osei bonsu ɛna bedi adeɛ Nana Osei bonsu saa bere no na wɔn nso akɔdi adeɛ wɔ mampɔn ama yɛtu nadeɛ so edi kan yɛsua mampɔn a abakɔsɛm no
yesua ne wo mu ama yetu na de so na esanse na obo abrofo ntina abrofo ne penasem pa enu nti abrofo no e de nana mensa bonsu mampomfo no tu na de so no e na omode nana mensa bonsu omode ne bedi Bantama konya no enu nti din a na Bantama fo no de frɛ no no eye Osei mampon na so omode kai ne se oye den krampo na wonye Bantama de hye enu nti no mo frɛ no Osei mampon na wotena Bantama konya no so saa wotena Bantama konya no so echeye wa afi apema hankono edu ensie mu 1916 mu na wosa enya ne nte se sese ma mamponfo se frɛ no se wonsa medi na konya no wo mampon na gya wono asa awro no ho na wokɔ mampon sa kodi akonya no wo mampon ebra na Osei bonsu anase Osei mampon ono atu ne ho ade so kodi mampon akonya bere sa frɛ no no na se wo hwa bakosem am na Osei bonsu a woyɛ mampon hene sa bedi Bantama konya sa kodi mampon akonya no na se wono de ne se so no ase yenye hu bi wono de no ogina brane na se wodi akonya miensa wakwa ba sa akwa aba ebra wono ekɔ wa afi apema hankono edu ensie mu no na omode akonya no ma baafo yawo beeko baafo yawo beeko nso bedi ade wa afi apema hankono edu ensie mu na sa afi a na Osei bonsu ekɔye no wotena akonya no so echeye wotena akonya so ma ne du afi apem ahankono edu nwotwe mu na yetu na de so odi ade mfie mienu pe na ono nso so yetu na de so yese ne hyehye a niema no woye no na sabi na enso ani nto yetu na de so na afi nso so eye baafo amankwatia a wotoso nan wono nso so ebedi yade se Bantama hene na ebra baafo amankwatia sabi wono so ebedi ade no ono so di ade wa afi apem hankono edu nwotwe mu na se yetu baafo ya obeko efra konya so no eno ono so ebedi ade ono so di ade kopem afi apem hankono eduno enkunu mu odi ade emfie makomako edu baako saa bre ni mu no na Captain Fuller eno no eye komisa ede emma asante baafo kwame chem ena afi ono so ebedi ade se Bantama hene na wono na ninua na ofiri domenase na ninua ketwa ene kwame kire a yedi kan esua ne ho abakosem se ofiri odumase ebaaye no na ninua eketwa eno no ono so bedi ade ewo afi apem ahankono eduno enkunu mu ena wono so bedi ade se Bantama hene no ono de ewu ewo akonya no so ansana baafo kwame jewo otoso biensa na se ne nkonya din no na ye baafo kwame jewo otoso biensa ono so krakoye no ena ewua bojase enso so ebaaye enam se ewua nansa hene anase ewua nansa hene bedi ade a na wo hu se ne nua enwuye wono atu ne ho ade so no na ye se akonya ne din no eda ho no eda so eda ho eno nti ewua bojase baaye no edin a wo fa ye baafo ewu otoso enan esanse ewua nansa ono a ewro no ho nti no na wo akonya so betimi asa afadin no na Osei ya wajeman prempo otoso mienu abreso na ewua baafo ewu otoso enan na wono susu edi ade se Bantama hene na enumu no no wonya ne nte se baafo ewu otoso nan sabi waye na adwene anase woni nkrofo bi bopo se wo ebetu na Osei ajeman prempo otoso mienu ade so na omu hwehwem no mu hu se de odi mu ntintiman pa a wopase yetu na de so no enye obi a se os ajeman a wo free wiamu ase wono ena edi mu ntintiman wo pese yetu na Osei ajeman prempo otoso mienu yetu ne free akonya so wasante hene enu nti enam so ema na Osei ajeman prempo otoso mienu sebi ekwan wo se wode baafo ewu otoso nan fa so no wodo no efa so saa bre no na aban a eye komisa ede emma asanteman na ye Yewura Jackson na bre so na wono na ye komisa ede emma asanteman enti baafo ewu a wotoso nan ebra sebi wono ankasa na namutu mu nam so ma na Osei ajeman prempo otoso mienu eja ne kwan no baafo je wotoso nan ena ono so ebedi ade edin ane yetade frɛ no no ene kwaku Taylor ena wono so ebedi ade wono de wanche kra
ena wono nso efrim no ndo wu akonya nso ewo afi apem hankono eduasa emiensa mu ena wono nso efrimu na bra wono nso frimu no baafo agye wotoso nan ekra koye no baafo owuso amankwati otoso enum ena wono nso ebedi ade sabre na prempo otoso emienu na abreso ono nso wu akonya no so ena baafo wu otoso enum wono nso ebedi ade baafo wu a otoso enum ekra koye no baafo asare owuso amankwati otoso num ena ono nso bedi ade se Bantama hene ono nso so ewu akonya no so ena sese baafo owuso asare amankwati otoso ensia wono nso aba wono nso edi ade se Bantama hene eno nti se wo hwe Bantama akonya no a eye mamadwa se de edi kankan no ye hu se bebia Bantama efiri Bantama se bi so se benyado enye dagomafo anase wo mu firi bebia na emomu no wo mu firi kure be fo ne se bidie no nso ebe nkokofu na nadamfo pa mankwatia na nadamfo pa ene opem so Osei Tutu ekwan a abakosem mienu no edini na abaye ebi mo kire se na nabu amponsem ano ye denkyira hene no eka se opedehia ama na babesom no kuma se dehie ama na babesom no ewo na hemfie na enam se na opem so Osei Tutu na nadamfo pa ene amankwatia ne ntena osra amankwatia se amankwatia ne nko esom no amankwatia ne koye ena afen suso no wasane ne free denkyane ne kwa akwamu no wasane nyina baaye abakosam fade bi suso kire se amankwatia no ye somfo anase no ye ahenkwa ewo denkyira ena Osei Tutu koto no denkyira na ebra Osei Tutu sebi okohye na nabu aponsem ne nua ba nyinsen no eye ako abna okohye ne nyinsen no ewo ye omadwenso mbekunu no amankwatia na beyi na sotire no ne nyina adwane kwa akwamu eno mu fra kwamu ebaaye ene yehu di ntia baafo ene yehu baafo ntam ene yehu di ntia ntam ne na so enam so baaye yehu se bra opem so Osei Tutu ene ne baaye ne na ye wose wonya obi a wono ene ne wofa obiri yebo a wone ne betu akwantu tenten no eno nti bra wode ntwoma ne kan no no nanka wode ne kwa anasa ena asafo hene ede na somfo ne bi baaye a yede no ehye amankwatia nan eno nti ye ka Bantama ntama wose me ka baafo ho entwoma na se ntwoma ye de ye ne ho ananka sabi ye kunu no eno na ye baafo entam na nanom o ma bedi baafo akonya no won Bantama akonya no o mo ye aduonu emienu ana afen so ye hu die ntira sabi no wahene e ka wona bakosem wo ka no woni nsem se ewodumase sabi so sabi nyado eye Bantama fo no eno nso so ye hu die ntia ye hu se ohene baako na nakwabena kire a na odi ade wo sabi odumase ewodumase a wo yetu na ade so anase wo fira akonya no so no wasaba bedi Bantama akonya odi kumase sadom nanim ene ya asantoa ekọ buruni ku a eno akini buruni ye den ekun no no ene yese hu se ne nua foforo so ye den ono so ba bedi ade se eye Bantama hene na ehu se won nyina ye den eye fie baako a won edi ade a eyeye enti nananom a omo abedi ade se Bantama hene no omo ye aduonum yenu omo din ne ne baafo amankwatia wodi kan ofiri honom no baafo apreku di kan ne baaye ono ane ba baafo apreku di kan firi honom baafo adujamra ne baaye baafo adujamra efiri honom baafo wu odi kan ne baaye baafo wu odi kan koye no baafo amankwa benuwa ene ono so baaye baafo amankwa benuwa kra koye no baafo wu aya wotosomienu ne baaye baafo wu wotosomienu ekoye no baafo apreku a wotosomienu ne baaye baafo apreku wotosomienu kra koye no baafo agye odi kan ne baaye baafo agye a odi kan koye no baafo amankwaati wotosomienu ne baaye baafo amankwaati a wotosomienu koye no baafo wu wotosomiensa ne baaye baafo wu wotosomiensa koye no baafo amankwaati wotosomiensa ne baaye baafo amankwaati koye no baafo kire ene baaye kwabra kire ne baaye kwabna kire kra koye no na Osei bonsu ene baaye na Osei bonsu ekoye no anase wasako mamponsa kodi mampankonya no baafo amankwaati otoso enan ne baaye baafo amankwaati otoso enan ekoye no baafo kwamechem ne baaye
baafo kwame chem koye no baafo kwame jewu otoso miensa ne baaye baafo kwame jewu otoso miensa koye no baafo wu otoso 9 ne baaye baafo wu otoso 9 ekoye no baafo jewu otoso 9 ne baaye baafo jewu otoso 9 koye na baafo wusu amankwa atia a otoso num ene baaye baafo wusu amankwa atia otoso num koye na baafo wu otoso 9 ne otoso num ne baaye baafo wu otoso num koye no baafo asare wusu amankwa atia otoso enum ne baaye baafo asare a otoso enum ekra koye no baafo wusu asare amankwa atia otoso ensia ana sese wote akonya so se Bantama hene enunti ena ya na Bantama ensem ne ba eya na ebi mu susu se bia ase wo hene na ebi mpo omo a se bia owunim asantesem no onse Bantama okwa anesa da ebi opemso osetu abebio wakaya na mo a se bi wone baafo atu bebi omo koye wo mbaaye omo nantie mu eduru ba ebi mpo anenka wo se baafo ede ne nkwa etwa so no no woye ne nyina ede ama na yonko brebo enunti aya no wakai ekwan a wone no atu ababeduru bebi wo duru no enunti ena ya na se bi so hene tenase na sense mi ba na se fa Bantama ho a aya na se de wosika no no aya na eye soronko enunti Bantama akonya no eye sumdwa kyese eye yonko brebo a se bi wata na yonko achi ama na heni aye fa bepemone sana Bantama abakosem no etie enunti yebesa apeda ne yasa atenase ne yasa de ajusu afoforo so de abremo na momme yenhya no nso se Bantama echampem akonya no Bantama akonya echampem akonya no akwemu akonya ena afen so adonten akonya no omakonya no emuduru no ayese ma hene enunti da yero santahene wotenase na nimonyam so wodi ade anase yedwabo bia no Bantama ene adonten kumase akwemu ena afen so ye champem hene omunyina wotumi se wo mo fa wo mo ho te se ma hene osiesie no se de ma hene siesie no saa na sebi asante aye sankonya enyina enunti ne ha na edi adesuane esi nyankopon koso enhyira no wonka wo se da ne da wo kan ho na yedi adesuan ebremo medin ede ma mefuze wo twede mpo nyankopon yadoma ye behia makramo